said ya keka kakra ye pesi esi sudua say adwene mu yare no enye baako pe ena adwene mu haw na enye baako pe saa na courses nanso ye say broni say multifactorial chese niema wodo bebre ne kafam ho ekofaba aha na se pesi ye ne tietia yebetumi achemu ni akasa ye wode eye genetic chese de enamo awosumu wenya ama ho abeda kwan your friend say risk factors ho abeda kwan nti efri wa wo mu nti abeda ho ene yebetumi akasa the other group no yemfa ne say no ne yete say environmental eno de enya de a ewo wa wosumu a ewo ho nemu ewo niema ebi wo ho etwa wo ho ahia ana ebi wo ho a ewo widie nim aha enti genetic no ena ya na enye adwunumu hawo ni nyina na efa ya wosumu a wo a oba ebetimi anya akade a ebetimi ama ne ho ada kwan nyina conditions bi te say mood disorder any psychotic disorders to say schizophrenia any anxiety disorders no any enkolabrumu adwunumu hawo ni bi te say autism and a bit to say ADHD and attention deficit hyperactive disorder. We no ye who say awu sumuno yetiminya enkwa emma ana honam enkwa honam bia boni friend say jinsa unya bia enye no ne nkwa na bema saa adwunumu hawa hodo no a etis ewo saa fapem no ada na di nemu esese saa jeans no ene environmental ones no ma etwa ho ahia no edinsa woso na ni dinsa woso a na etimi de saba nti e fa environmental na ye hu se ebi wo ho no mo free experiences nti childhood experiences traumatic experiences wofa eyam and childhood experiences na bi wo wa neglect awofo a wo mo besu a yembu abofra no na esija no pe no pesu enu timi koye oyeni ema adwenu a eni no ema adwenu kofa te bia ebema wa ya na we free mu akonya a personality disorder bit said the kind no sa dependent personality disorder na no betumi akofemu aba anempo enam atiatia ene hyeso a wode sha abofra nti na afei wakoto bibi te say antisocial personality disorder ni so good ena yewo ebi nso a efri your parenting style a you experience ni said the American ebetumi efri mwaba ansana stressful situations stress no ya bosu bebre ebi wo we yesikasem mu stress eno chemema pa ebi wo we emotional disappointment broken heart aye kan ye ebi wo ho no mo situational asetena bi a wuwum ahokyera wo fam de wadwuma sei eno no me de beto to say bi a loss bibi afri wonsa wodofo free mu in fact ye was skill bi a ye friend is a home scale of life events abrantie bi no ye ye ahwehwemu no hu se asetena mu no ye sesene ma ebetimi di adwene mu haw aba eye asense ensemo esi ana ensemo etoto yen ya said na ho dentie no etimi di adwene mu haw ba de na edi kan eye se wodofo afri mu de etoso mienu eye se awaregya ya aba de etoso miensa eye se yaka se ye de wo koto aban kokuru jail sentence aware no egu a mo san abebomu no reconciliation ban eno so timi ya ade a ebetimi ayanhyeso a ebetimi ama akwanya abeda ho efrise montemu titiye no obi akobo ne brasa ankonam ena mo sa be ka bom bio nti ese mo science saye ene nhyehyeye fofora mo betena bom no betena bom ene pempi no bo se efemu nyina ma ya hweye mo mpese de ma montem titiye na ebesi na no abaye chese ase obi apeso make sure say ono nkoye the fare by be mantitiemu asan aba enti na mo nyina ase mo gina ntenten
enti sa state na moye in no se bi mo enya counseling ne support bi e beboa mo ama mo old experience no mwatumi afiri ho na mwatumi de akomamu kan asan akabo mu a na efei sa reconciliation situation na abeye stressful na enwa divorce enso ye the next thing. Then we have our rejaye near what financial loss etoda efri se wenye adwuma foforo your life dream job na suddenly sa opportunity naba na efei wa realize say expectations say we adwuma no ho say netie demand aso dia ede adwuma no ho sei netie na said ye meka ahyase no adwene ne career no hu sei akade awowo a odi be place a role no ebro so enti wuntumi ngina no etimi koye farebai ya ware ye peba eba ne mba na abeye stress e dia mai eba ne ba abana wa bana won sesai a eba no enkanka ye emma ya wuawie nsesanye ba ya widie nim wonyina metumi akasa ye environmental but body nim die no na akwaya physiological ti oba tan a wawo foforo anajo a wonda no sorry no breastfeed no sesa diapers no ankasa wa bre bia na social support nso oni social support enti ono ana oye odi akukruhi ase kanye sana na braboti great and woda na obi su se opadwini ukokro mu kra woni ahoto wana wadu ya na orede na hyase e bon kai se obi num nofo na odimika enti stress a eye related to role bi a we play no etimi koye farebai ansakra ni abeka se etoda nyema bi ekore ridie nim substances enso timi koye farebai nyema bi wo ekore ridie nim ekọ adwene nim a ekosesa adwene ne tebia enti ene ye hu se nwo bi te se opioid tramadol cannabis red alcohol red no ni fie din and friend red na ne guy name na red no adekodie na esesa na adwene ankase e friend se opioid te se eye eduro group bi aye wa ahodo bi a wo mo hyesa group nim anka normally eya no ene de so na de yen se ye adwuma wontina ho enti wo fa edu mpempenso bi a na esesa ntini no na akofa adwirmu hawa bro enti meka alcohol ene niema ahodo bebre a eye nnu a ekuemu empo ye wonu bi a ye tro de sayare a etimi ba wo mu na eno akosesa adwene no ama akwanya abeto ho ebi onso ye wo environmental niema ni bi ti se pra se wanya ka kwanhia na sabika na de mo akohwe ho na wani afiri wo ho so kyerese wo ti hwe ho ema wani firi wo ho so etoda na moja kakra nyinyinyinu enyinu egu adwene ni na adwene na pra na adwene na fenya dwuma tefes no enti adwene timi nya pra nkasa na adwene dwumadie na sesa na ya ne epese ye ma nipa ti ase se adwene a epra no impempi no ya na yenka no nka adwene mu how awodo ne ho but ensankyereni ebeda adi no eya na ese adwene mu how ebisa adwene kro na wapra ena ne dwumadie ayeden asesa ebi te se etwere ana esoro ne fom yare eno so etumi ekoso ma te se de wanya heart attack no saa na adwene no ahoden a adwene no esane na etofa ho a emma esoro yare ne kan no etimi ma adwene no epra emma ne sesa emma no koye farebai emma adesuamu adwene mu haw ebetumi aba eniyemu adwene mu haw ebetumi aba saa na utumi nso nya infection yare bitimi ba already enim na ya nso anu ya empo 3D se eba wo ready enim ni entreti ni ye na ekoso koka adwene na onya cerebral malaria ya besa yare na wie efe wo be wie no na efe adwene no ayeden asesa na adwene dwumadie no ayeden asesa enti niema ahoduo bebrei nyina timi kafam
edinsa woso na akofa sansesaye a ebeye faribai ana fapem a ebenam suma adwene mu haw no abawoso Dr. Pearl